I thought I was Nick Kwanwa. I can't run a bisa. Miss Alphona, the soft ladies, me in front of the gentleman. In bed, they say, now, Zinzan. I can't cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your bed, you shall on page my. I can't now, I don't know. The man worrying robbers and worry. Akoma FM 87.9. Akoma FM 87.9. It has an answer by intent. I'm passing here to my block. Yansan, no go. If I'm not doing that's my intent. It has an answer by intent. I'm passing here to my block. Yansan, no go. If I'm not doing that's my intent. Akoma ejula, Akoma ejula, Akoma ejula. Never made it to Akoma ejula, Akoma ejula, Akoma ejula, darling. Never made it to Akoma FM 87.9. Akoma ejula, Akoma ejula, Akoma ejula. Never made it to Akoma ejula, Akoma ejula, Akoma ejula. Never made it to Akoma edanciona yet me diatina onda. Akoma edanciona yet me diatina onda. Akoma ejula, Akoma ejula, Akoma ejula. Never made it to Akoma ejula, Akoma ejula, Akoma ejula. Never made it to Akoma edanciona yet me diatina onda. Akoma edanciona yet me diatina onda. Akoma ejula, Akoma ejula, Akoma ejula. General the Sherman and I'm just saying no. One who know my way womb. Me comes to my purpose is here near Medi and I am an enemy, my baby, mommy. Quaku, and Mamma Cigar Jimmy Four. A cotton eddy, Nama Dangwa, maybe a swap out of tongue. Eddy, Nama Dangwa, Namdia Akoma Bema for eddy. Yeah. Cotton, that's what cotton. Remember to Gianni. I've done why a shrepe now one. I'm just coming on your Bema. Man, once I recording up the mount, so send your account. So, channel that's way any day. Oh, dear, corner skin. Oh, dear, I want to so job. Yeah, but I mean, my wife. Oh, see, I was about bread, baby. I was about bread. I'm a maid. Maybe poor, say, my Usika made the above 400 million. And I want to nothing. One thing I think are crazy. Usika maji above 400 million. Oba for be ababa wako be usika me say all of a when you be magana oba nante o rate for oba nante pa na obaba obaba o my ganim oba brahma made sa later ube wu ma wu funu kra o ma mi ko hu ni abo ami mebo ase wo sa di abodam papa o se me secret bia na my cancer. That I may do never movie and I'm the pictures in that sign. No, say, my bed is and I made Usika more than 400 million. Usika made you come at 500 million. I had to ask nail calculation.
saa na ɔbaa ɔbɛba w'abrabɔ mu ɔbɛsɛ dia na ɔno nso agya wo foforɔ bɛba ɔbɛsɛ di ɔno nso bɛdi ɔbɛgya wo ma yɛbɛbɔ wo sika bɔɔ saa na ahyɛ wo no ɛ woanante a ma wobɛwu ma wofunu mpo wo maame amado mu ɔsia wo nua kɔ wo sɛ mfasoɔ bi ani wo so ɛno nti na ɔne wo yɛ aka no aboa wo sɛ woyɛ nipa gyanyan ɔno ɔwɔ Ghana ha koraa no ho mfasoɔ sɛ ɛwure ɔsia wobɔn na kako no a ɛyɛ ho adwuma woanum kankan na ɛsɛm ke no a ɛyɛ ho adwuma ɔtwe mɛbɔ ahyɛ wo din pictures na meposti na ɛte wo sɛn last week ya mekɔɛyie wɔ mfantɛ no na mede ayɛ start sɛ wohu dress na mede kɔɛ no hwɛ maafadeɛ hwɛ m'anim ahwɛ me dress na mede kɔɛ saa picture na mehyɛ white ɛnɛ ne Saturday ya na metwaeɛ na mehyɛ kyɛ white no Saturday ya mekɔ me boy hɔ na metwaeɛ ɛwure lansi nho la ɔpaa mɔmɔ ɔsia mɛ mma yɛbɔbɔ wo sika bɔɔl a ɔbaa bi a ɔbɛbɔ w'akwan bi a ma mede yɛ ɔdɛm ana no sɛ ɔde bɛyɛ ɔmpɛ na ɔwɔnum toe ho ara bɛtena wo ho ɔbaa bi a ɔbɛbɔ w'akwan bi a ɔmpɛ ne sɛ ɔbɛsi nkonnwa wɔ wa Akoma ejuru, akoma ejuru, akoma ejuru. Me never make it tumpo. Akoma ejuru, akoma ejuru, akoma ejuru, darling. Me never make it tumpo. Madam, you. That's no much, Madam, you. That way I'm saying there come on I'm a come sit down Well, yeah. na me ho bro Nobody, it's better what you mean to you. So, so you pray. how did you miss when tell some out there oh hammer anytime I'm a bell be I was the person was doing it when you want to my dear you made Oh, I call you, Danny. babe can now my area We don't say it all. Maybe Camilla don't grab him. Is that about them? Come to horror, one of my phone. When you mean go, no one can make a mother. Where's you then? What? Who are around? Mother was her. I don't know what else to solve by Dana. Maybe that was her. I don't know where we are. No, that player also call Mama will send him. Because we sang Falana, but we didn't any better or almost a man. Wada. And I'm the Stacia. They say, hey, more has a down ending. This is really too better. Wada. Let me see you. If you miss me, my horn came with a so firm with that. When it's so, no, not me, kiss you. Me do have a papa, Madame Mano, and I'm soon some also. I got us on myself. I was a mawada. On the first night, we don't know. Oh, no, Yes, and you're better no back a cow. You're no more. Like I said, that, maximum swabber. I know the gallery. Robert, to the young, about Remember, kiss you, I'm here and say, what to any? Maybe I have to be some of an hour that day because and I just cry, yes, so one hour, whoever you in your you pay him. Me, I didn't say so, so I don't pay your start to me way. Let me say, no problem. I have a buy and no, digger, baby, a good fridge. Baby, and you'll be how talk. So what I say, I'm into me, Miss Aniska. Don't know, mammy, wait, some phantom and one day, but
Send me scam finally. Why am Pacho? 100 cities grammar me a Why am Pacho? Papa, why are you was saying? You put on a banning channel. Who is saying? I want you to say. Papa, maintain zero. Who is a movie? We will say in the sky. I have a buy and on a digger baby a good fridge. Baby, and you'll be being our talk. So what I said, your mom into me, Miss Alaska. Don't know, mommy, maybe some phantom of my but send me scam finally. Why am Pacho? 100 cities grammar me a bit. Why am Pacho? Papa, why are you was saying? You put on a banning channel. Who is saying? I want you to say. Papa, maintain zero. Who is a movie? We will be in a mabeto. I was a fucking man being a my family. And your worry, ja. Sis can be something original so Kaka and some Hononim was some. And your mammy can't choose to wipe you. Why? To wipe you. Kese maybe so no a beer quay amount too fast like a cancer phone. Say, Bibi tata, me my brabo. A tata, my brabo, why, oh, cry. Yeah, how can I mean? So, I ain't papa. And that's all you good. Oh, Monium Gazen Galanza. Any woman need Janet Town. I see any damn deed. A willy. Let's often chair a crown or Tom to or Tom over to that tall. Boy. So you good, and I saw you, papa. Oh, my energies are ends and I see. Boy. Don't need them, I know. And a town. Boy. Nka wona wonya na ya bia wohwe ba ma tirhwe gu ni ti so tirhwe na ha ti se kwesi broni ohwe no huhwini na ni mu hwini ni nton hwe wohwe na ni kosu ahwi oyo bank on shala ashida hwe no hu na mu hwi sane ni huhwini asa rubber so kama black una wohwe abapo apompo ya di yetu no sai impa kokko no frame ko hwe wala nala ni yemma o show bobiri tro men yemma no pictures what they je fans o man ahwa atwentwom no o fere se o be post o mo Facebook e dia ye odipi o de me man na je fans se na be ya wo se oba bi pa oba na aka se o na yemu ma ye fenti ma me nkodi na chi o man won hwene so fom le wo kasa wo de ne bi wan na ye bi o le tum tan wo den wan no tra wo de ne bi oh na afie na ma anu tire iton abi ni film ba siafo the memory ja fans kan ka you ho fi wo wo bobe efu Why do you do? Only me and come by man. Oh no, or mega bag it all, or your contractor, or your contractor can see. If you feel that's what I will see, or kukurisi or 6-bedroom. Oh, but never has I say our talk. We jolly papa say on your man come by. On an man, mammy, on no muja 20 good years in me, 21 years in Bonnie. On your banija 21 years in. We jolly papa. Or say on Jean French, we or Paul Bar, or your boy for Paul Bar, or one brassy, or Paul Bar, or Bedono. Nay, me, Adam, we see me. Or so me, so papa. So, but I'm the Metiato no cook white chain, we jolly. So, on your banner, but I saw you quite before to so. I know beg it to so. Okay, Wawa Drodro. Hi, Akoma 87.9 FM. I Wawa Drodro. Debbie. Hi, Akoma 87.9 FM. Na fe. When your TV about one more at the bedroom. And
Eye yawoda ene ye yawada ene ye nana yawda intina nani aje no me hu ni nyina ene ye nda And the air to air. and fight. Okay, it's a couple subject media no brasso. Every yaje adwa and ye de ebramo and nti bomodia netnase na yanimu nyina eba bedi enkomo ene case ye ba ye no ya ka che lady me say sa akoso ko bai twen ye koso ko bai wo de nya hwe wo discover e fa ka bai wo de bomodia na san ko na ye ba ye ho adwuma na de ye wo adwuma bi e wo se ye eno nti ko ye ni abre papa niema bi ene sense bi koso a ya hwe ni ya address a ebe ha dwene egu awade say will be relationship abo obi buafo ama obi ahwere ne buafo esei fie papa mama yenka nti mama fache ye pa ya me ya dum a what do you say that bay brother what do you say Tuesday because Monday no ye wo ye DNA china de hure ba Monday de beba nti ya mano DNA no so na nka ne o ya china DNA china ena ene ye delete ni share omunyina mo de mo twa ye fa mo share next week papa yi so ono so fra brochiri ba yi ya papa ni case no so ya push ko next week ono so ni fieru atwempra na onye mo ye no ono so ya push no ya push no ko ye nim ene e wo se ye tumi je pre na emani bi di nsemfo na ye ma wo mo te ase program we nye fa ne betina ase wo mo se no edi mu tintiman pa ere to de bi a ye hwe de ekoso no a na wo se ye yibie na ye de siesie fie na afa ye to aso nti no ye pia wonum nyina akobu next 2 weeks ene de mo ma ye fanya adwuma ye de be ye adwuma na ene so adwuma no dia fa be wo so o yen odo wo so aye fa be wo so na ye nkrokro wo wusu mu odu afa be wo so na ye nkrokro wa wusu mu odu afa be wo so meme ye sign and language ye kan say be tie na ye ni favorite yo Debbie yen me pa cho ye ni favorite on say wo mo ti adwuma ya se pa no menim say ye nyina akra nkrofo aka me ya tibi wo mo ti adwuma ya se pa ne tumi ka se mo adwuma yi de te sa asofodie bebre ka mo ti ase pa no te sa asofodie moje nkwa moji akra mo sakira nipa te se de asofo ye na enti empare yen so obi beba no obema ye 1 cedi na ye begie akansa fun wo ye nye ye be kan nka ye de kombeko wo be ye tumi ye obi adwuma ma no aba wo se me ma muskase ye nye for sikako empre bebre ni aye wo de mo pa mu mi sa ye ma mi ya na say ye gi ye proud like to say enye say ye dwe but ye proud of enema bi ye pese ye di ye to ye nyame adwuma na nti wunti ni meka se me di wei bramo na monye no ye sa na ye ho keka ye ye ho keka ye ye ntumi nye ne sa ye o say se wuji wo bi sika na wo ka asamu a sister ede so obeka tia no because of the bias because I also uye pleasing nipa na odi ka na bre wo se no tu no de ma wo no nti anu de ye sa ne ka no na akoye of say ne ndiri nkuro no na o do ho ade isutu ekuro ni tu na ndo utumi mia na ne na ho na enye program we ya nka mako amanfo akum amanfo nya se komodoso
amanfoɔ hyɛ ahyɛ ɔmo ma kɔmfo nya asɛm ketewa Modoso pa. amanfoɔ boro amanfoɔ dua nya asɛm ketewa nti obi wɔ hɔ koraa wɔ sɛ me ba ha yi ɛna nyame adom nneɛma bi wɔ hɔ a moaka ama makɔma ayɛ de atɔ me yam na nkɛnyɛ saa sɛ nyɛ program wɔ yi a na obi akwansini obi afe nneɛma afe wadi ho akɔneaba wɔfrɛ wɔmfa bi dabi kyɛ sɛ nneɛma no aka waluzi nneɛma no a ne sanka ma biem ka yɛ ndɛn wokɔfa no wone baabi ɔte obi kora na de n'ani kyerɛ obi na de n'ani kyerɛ ɛso na ɔte hɔ no yɛ ka kyerɛ sɛ onimu abɛyɛ ndɛn yagye yagye kyɛ sɛ wowɔ ha wotum ho sɛ sɔfo maame agɔdi skani kuro ɔkɔ wɔma ne ka prɛ tokuro dem one city ma city kura waka mpo tokuro dem kɔma ne hwee na ɔfa no ho bɛn na sɛ wɔbɛware awi dabi na kua waka kyerɛ no ɔfa kokot ɔfa ko baabi opɛ bia ɔfa ko ɛna ɔso ɔno so deɛ woni court ya ne court ya ma court mo court ɛhɔ anam ai ampa so ɔba yɛ no yagye na sɛ ɛsɛ sɛ ɛnoa na ɛsɛ sɛ yɛyɛ dɛ yɛni yɛyɛ nyame adwuma no asɔfofoɔ no koraa kɔ hɔ mutumi kyerɛ ɔmo charge wo koraa ɔmo charge na bi koraa tumi kyerɛ wei da sɛ wei deɛ wofa kɔ ha na nnua wotu a yɛdane yɛde kyɛ wɔ mo companies ahodoɔ ne bebree koraa sɛ ɔmo kyerɛ yɛde kɔ yɛakɔdane dua no na yɛyɛ na wokɔ akɔdane dua a wonim ka wobɛbɔ hwɛdeɛ ne ahodoɔ a yɛyɛ a kaprɛ so me kai say girl no asumdue beba wo bi fie nti gay one wo kai pragiani guy ya one ne swane ne nua mu nyina ntokwa esi fie denden ne be ma ne se me die besi me o se wa me ni mienu ye nyina ye be kunkum ye ho hwe ada ntokwa esi ase a enye nyame a enye ntokwa ketewa hwedie ne ho yesi munya abotere ye be ya akyam free ama asumdua ye dey aba fie enye na sese wo mu nyina ko na obi esere kama obi ani ade e jadamu na wo nya wo ya mekun no teacher ni bi ama ha o se mma mienu a wo ohwe nkora yi a mma no nya ne kunu dia enye ne yira fa na chi hwe de teacher ni be ye hwe bros ahodo a mo be bo wa e ka kakra se wani kura mpa ye bo be bia na agina pata no na ye mi hu pa nya so be bia na agina pata no be dem eh obaje ne se twede ye ho we na ne se nyina atitu okay na mame kwa ya na na promote saying ni pa chere so adum na ho so nyame adome ho ye wadaworo ma obeda wo ho adi akire ye ne wan na eka sai pa cho ya frame Nsem okay Nsem na pa cho endra story ewia na mo ya no efa Judith ho Judith eye ibusoni oye minua me na medi nachi na yɛsɛ no sɛ ɛnura ne mu edwum ɛna nyɛ kɔ sɛ min nso me TV na min hwɛ obi di min nua ayɛ aba FM station no na me edwum nti me yɛ dɛ me copy data ɛna me kɔ YouTube ɛna me kɔ hwɛ but me hwɛ ni me remember since me san repeat hwɛ me de sɛ amaka ne sɛ bɛma no busoni bi ni hɔ nim no busoni bi anim no omunye no mo yɛ masama we no no dey fair because we no na ka no yen kasa from 2023 up to this I mean kasa na we no on yen kasa we no no on yen kasa it is only me only the boy you tell me no no masama he busan bi yeni it is done no so ko yen bi a yen ni bi aka mo for busoni bi aka ni only the mad are fine no come I only must and we do it which we did what this last week. The let's say so then we can that's all. No any special from the media.
was here for life to happy as I hear ma. To be out for the money, look up for free. If you know or something free, what's the money to make car? Listen to me because I'm the system. My banner, my friend, or trust to trade. I have to say, they really want to stop money. But look, it's not my Oh, when I say, one ma a summer aboy you because a summer by ye no, ye knew say, Emma no ye fancy, Namosu ye fancy, no, I'm walk go back comedy. Meaning say, maybe a better for crab because Obana Cobema nebush before. Feminine say, maybe a bema also Yabamo. I think so. Yeah, you need to What is a woman no papati ase ne ebi ase enua no kasa ebi ana abusuafo aye ebi ana we have a plan to have a film. We have 2009, the film. And I'm some money on your fine. And then you need to because I don't know what only Kasa. But we only the only Kasa. Yeah, the people now for the money, so we should. And I get the joke with the Sony Nafra because there's no anything we say no time and we are abonning. No, we know what to do. to ba shoka na be no akọ bodua was with the abusuafo was Sir, we want to what happened. And we say here, running in the but I see you say here, young, the new see. Then on Obaka, or you know, yeah, minutes, you come up, or name it that, you saw it for to say, you it is a better deal of going to be, we know what I didn't but also here, running for running, you will end them about one. Me, because you you can't tell what I have. And the shaman, you would what eh now for I am some of the more talk of the say, some of the some of the blue, you know, money. You can ask a proposal, but you get the illusion. to ono na ye enua no na ye capture na Maybe on one second one, when I make it, the last one, and you know, can happen. The last one, you can say, oh, what are we doing? Here, high school, after 3 months, you used to fill up a little yaya. 2023. Now, I am sorry, but make it a what can you have your home? What's that? I have a whole any they could buy any you can say any and yeah papa but then I mean you and we are forced na awu from papa o ma me no papa motia because some of the 2009 ma me hwe na on settle whatever equals to and we are falling let's see let's see I'm not the mammy not oh no and the book not at all fire service inside there when you say because of within the case even from the and I didn't know that many people police over family because I mean my not to tell you briefly I mean yeah any case we put that off by ya many ko kasa he ma me jo no nem kasa mo na wo no so nem kasa ani ko ni no ndu kasa so wo na wo ba you na fine wo ni you kuma di en to kini we don't know kasa obi as you but yeah obi as you like
will be so open to the new, edition. But so I never can hear it. And the answer is yes. yɛyɛ no pɛ no koraa yi me bɛɛyi me colleague baako ka sɛ wei nyinaa mu no wobɛhwɛ koraa na abusua ni mu ho bi na nim paa And will be friendly. Mama, dear, Master to call it that I mean, and then the sexual you can send a gold and me said much for them more as awesome. It's a minimum. But that means I my son and so you know, remember my bishop. So they are not going to be fine. So I'm not found the awesome. So let's say, even you know, when you know what I actually have and so you gather me, just like that. So because of all the now could do. sɛ wohwɛ wo nuabaa no ne su ne ne ban a yɛka sɛ ɛnra anaasɛ program yi a wohwɛ ne nea wotie yɛ nea wotie nyina no ɛhyɛ no anyɛ wo nwanwa pii Oh, mommy, I am no one. I am no one. Ha, I am one. That means obɛtumi ayɛ no go to catch my but you go then I said, the chance. I don't know. The way I know the other guys so why me a Bema, so we wow. Although my own people will be suffer, the job of the company, I will see what I say, and what I will believe. Because another said, another thing. If you do a I was an instrument to dinner, only to actually means that with to me, I am a day. I had a bad day. I had a bad day. They hear me out, Mr. Said, you can't never know that. Only young, only few. No, indeed, and it will be ɛnyɛ dɛ yɛ nso wɔyɛ nnuo because sɛdeɛ yɛbɛmɛ yɛ kɔmɔs senegal ne kuofuo no ɛne deɛ ɔsɛnde sɛnde ma ɔne bɛrima foforɔ yɛ wɔyi a na ɔsɛnde ma no no wɔhwɛ yi a wɔbɛdi mu nuabaa ne bɔne o because abosu mu a wɔfɛ ne ade no ɛnyɛ easy o. Mommy, I mean, make a say, when you see the black affair, me, so you be there, we need to get it. Bibi tu mu nuabaa ne sɛ sɛ wɔwu a sɛ mobɛkɔ ayi o anaa bibi sa. Wɔwu a na so mo yɛ na yɛ nti mu nkɔ. Kuro mu hɔ a. Me ko yɛ dɛ hɔ a. Yɛ deɛ na asɛm na no ɔde. Na so mi ko mo mi ko ɔno mi kasa. Ɔno mi mi ɔno mi na po kasa. Na yɛ 6. Na last one wide we should be. Ɔno ko ha 5. Ni afɛ no obi akasa. Yɛ mu na bɔ mo maame nko aso. Marco, but now we can now make us a new minute. What I told you, women. What you are, you drove up. You are looking at nothing. You don't make a car from Sama. A bear who some. Would you catch me? You must look at me. I'll go. You make a bear who some. You don't know. Yeah, what my boy. Don't tell me. What my boy, what my boy. Me yam tano. We ma kase. We need to hear. Ma kase we need to kase. We need to start to the go. Because say I be na your papa, we tell what we do na sa. It's serious. Me at that point, me na me penny, me na me talk to but me na me be penny. E ya me too. Let me start to about questions. Me na me be penny. Me na me up and down. Up and down. You can say something to be wow. And you forget you. When the media up and down, we should say, I'm afraid to call almost so much. What was to be war? Or you be now or coming in promises. Because the one about you can't say, you say, no, sure, and you might pay, which we can talk to.
for any some to say, I'm not going to phone. I'm phone. I'm see phone with the bill. I mean, if you want to answer your way, so you not fight it. Me, you're not for you, not play. Now, I can, I can get minimum. Because you know, we shall do that, but the government by only Yeah, some more mensa wo mu. Nanso we de wo ba mensa ba. E na ba de mu fie ho sa no. Homete. I serious. Me me say look at my mama. Me look at my mama na kwa tell me. Ma ka ka se me ka me da tell me. Wo o ba kan. Wo ye ko ba be ma. O bi ye na. Bi wo ko ma no se enya wo di. Ha, me ma ko me na ko ka na tell you. Because look at this shit. Yes, the book of the say. Who that we are to know what? There ya pa. Ha. Ani ese de wo si aka no no. Ene mama enko kasa emfa mayen. Na onya ne ba ne kasa kire. Na ono nso nya sem papa bi. Na onfre ma no no kan kire no. Na entisa. Entisa because ye mayen na de me mayen na. Enti mama enya ne kasa kire. Yo. Yɛmfa wo si ane na wase. Yɛbɛsi bia nso yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ. Onyame nhyira wo paa. Interview wɔ ha. Okay. Mame interview na mpɔtɔ di nua na frɛ yɛ no. Wedi ɔno a yɛni buhyɛni bia na ɔno a na frɛ yɛ si wɔn pɛ so wɔn yi wɔn ho mfra asɛm no. Wɔn ni wɔn hwɛ, wɔn ni aba no. Shai. Abaya. Marcos. Mama wo aha. You know. Yami adom. Now so Yami adom. The Yamias sepa. Sampiwak. Ane. 3P. Papa. Just a one. Just a one. Ono mo nko ade a. Me say ebi mu di wa dance a wo mu ni wie do. Papa. Ase me ko ya. Aduru. Ya bi to bi ya fetiri wo. Sa. E say de akusu odwam. Ye bia beko bi ebi wo ho. Be nya bi ato. Me da say. Ye matiefo nyina aha emobi bia akwa ba. E de ba akoma mu nsem dwumadie so. Me dofo me busa sa ompo no. Emu te say. Me gidi se waje me so wo fie se nyankopon dom oho ye papa. Enne eye yawada onyankropon twedi ampon ambese yi adom wama na watwe no akwa pro asa betu yasundwie mo 3P garlic mixture api work natural ye dia be pie mo e wodwa so na ewie no edi ho nkomo edofo Bora pharmacy shop ene baby eto bi bidro bia odin ne keke 3P garlic mixture ibe bi edi amount edrediam penise beto na wanom na emom se woto na wonom nko ade a wo se kurum ha edro papa e wo ha e friend say 3P garlic mixture enipa nyina tu agusuo na ye nu bie na ye hunu se edro no e ye edro medafo Ghana ha baby a wo bia wo the pharmacy shop na e be wo no baby a to no ko a wo say o 3P garlic mixture one konom no apom de ho nsem no NCP na NCTA amount. Fire number no any good screen so no. Fred Doctor Sia near no any komo and for pomodem. Oh, tell me radio and online so 3P garlic mixture. Doctor I come say oh no ebedi komo. Your number no a 0248 92 88 24 0248 92 88 24. Made up of 3P garlic mixture no na into near wasi
na ɔpem de ho nsɛm no ɛnkɔ yie ɛmfa ɛma wo. Na wɔtwe mu bosome mu baabi a wobɛkɔ bia no hwehwɛ 3p garlic mix akyerɛ kwan nom ɛbɛboa wo paa na abɛdi ho adanseɛ nso de akyerɛ afoforɔ. Ɛnɛ yɛrehwɛ pressure, hypertension, high blood pressure. Yadeɛ baako bibi bɛboro deɛ ɛwɔ hɔ na yɛn nso mfo aka sɛ mogya bɔ soɔ. Medefo ɛduro baako a ɛnɛ ɛtu pressure ase paa wɔ kurom ha a nipa ɛnom na yɛdi ho adanseɛ ɛyɛ 3p garlic mixture. Wakoma no a ɛbɔ kim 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 ɛnam pressure nti no ɛyɛ 3p ɛna ɛbɛboa ama akoma no ayɛ din. Ɛbɛboa ama akoma no a ɛbɔ kim kim ɛgye wo twi na wo bu nyinaa yɛ wo hya na wo ho yiragyira wo na wo yɛ basabasa. Ɛyɛ pressure ɛna ɛyɛ wo saa. Ɛyɛ pressure no ɛna ama wakoma ɛbɔ kim kim kim. 3p no ɛbɛboa wo paa na wakoma no a ɛyɛ saa no ɛbɛgyae. Deɛ nti ne sɛ akoma ne pɔmpe mogya no na sɛ mogya no ntumi ankɔ na ankɔtwi amfa wo ntiri no mu na ankɔyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ a na asa abɔ abɛgu akoma no ho ɛna ma akoma no etu mmirika no na ɛgye wo hwim hwim hwim. Mesrɛ 3p garlic mixture ti ɛntena hɔ ɛma akoma no ɛnyɛ wo saa. Pɛ 3p garlic mixture na ɛnom akoma no a ɛbɔ kim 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 no ɛhyɛ ase akyɛ kakra wonim sɛ ɛyɛ pressure na yɛka kyerɛ sɛ ɛyɛ pressure ɛna ɛyɛ wo saa. Pɛ 3p nom ɛbɛboa wo paa. Obi busa sɛ ɛdeɛ nti na mogya agye bi mu afiri sane na ɛkɔ a na akɔpem ntumi nkɔ na asan aba abɛbɔ agu akoma no ho na wakoma ɛtu mmirika na makoma ɛgye me hwimhwim na ɛno nti na wɔsɛ menom 3p garlic mixture ane. Deɛ nti ne sɛ wonom 3p a wakoma no a ɛbɔ kinkim no ɛbɛgyae ɛfiri sɛ wo ntiri no ɛmu asisi ɛntiri sɛ akoma ne pɔmpe mogya no a na asa abɔ aba back na abɛgu akoma no ho ɛntumi nkɔ ɛnkɔyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Wo ntiri no mu asisie no ɛyɛ yɛ mmienu yɛdaadaa setena mu nneɛma a yɛyɛ yɛaduane a yɛdie ɛkwan yɛfa so adi aduane no ɛna ma yɛ ntiri mu asisi. Obi adi ɛmo ɛne stew anwa wɔ mu paa owie yɛ wabɔ ice water nsuo a ɛmminu ɛde agu so yɛakyeleɛ nwinu ɛpa saa anwa no a wodiiɛ no anaa gɔbɛ no a wodiiɛ no emu ɛnwo no anaa anwa no ɛkɔ akɔda wo ntiri no mu ɛntumi nkɔ ɛnkɔyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ yɛ abere mogya no ɛpɔmpe ɛbasa na ɔntiri no mu emu asisi ebitumi sɛ kɔba sɛ emogya bi ɛna abɔtoa ɛhyɛ wo ntiri no mu enti wɔ sɛ wo face no emu da hɔ ɛna aduro nso a ɛnɛ ɛboa ma ɔntiri mu da hɔ na mogya di wo nipadua mu afiri sane yie no ɛyɛ 3p garlic mixture. Ɛdɔfo aduro a yɛmfa nsi gya so na yɛnnoayɛ na nsuo baako kora anim nanso ɛyɛ mixture aduro no hu paa enti na ɛbɔ adwuma na ɛtu nyarewa ase no aduro no ɛyɛ 3p garlic mixture. Nombi na ntu pressure ase nombi na akoma no ɛngyae kinkim na ɛbɔ no nombi na ɔntiri na emu asisi no emu na hɔ na emogya ɛntumi ne mu afiri sane yie. Obi nso yɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ fatigue emogya no a ɛndi mu afiri sane yie ne ntia ɛne akoma ɛfa aborɔsɛ yi a wɔforo de aba studio ɛne ma akɔ sɛ ɛbɔ nkɔmɔ yi kyerɛ sɛ wɔdu mfimfini hɔ na producer ankɔ akɔpia no sɛ maame mpia kakra na ɛforo aborɔsan no a wɔgyina staircase ne so na ne time awe no because wɔforo kakra no na kɔma gye ne sɛ hwim ɔhu deɛ wɔnyɛ hyɛ ase sɛ ɔnum 3p asɛm ne ba na wɔforo staircase na America na ade bɛforo because ɔwɔ vim ɔho nso ɔden ɛna ade ba bɛka wɔasɛm na 3p no ɔnum bi a ɛbɔ ma akoma na yɛ din na mogya di wo afiri sane yie no wo a woyɛ adwuma kakra bi nso na wabrɛ no ɛbɛyɛ afiri hɔ na aboa wo. Yɛ namba ni ɛfɛ sisi a deɛ mebobɔ so ebi yɛ wo ankasa wo dɔfo bi wodua bi wo kunu bi tɔ 3p ma ne nom ɔbɛda wase. Yɛ namba no ɛyɛ 0248 92 8824 0248 92 8824. Obi nso wɔ hɔ nom a pressure no a ɛbɔ wo nka yɛ no deɛ bɛma wo sɛ pressure na ɛyɛ wo saa ne sɛ ɛwɔ hɔ a ne w'ani so atwa wo prɛko pɛ w'ani so abiri wo prɛko pɛ na w'ani so yɛ wo tum woampɛ biribi mu anso a na ɔrekɔ fam ebi kora no ɛtwa ɔmo hwe da biara ebi hwe atwaeɛ ebi hwe atwam nyame amoa wo a wokɔ hospital a wonsa amma. Pɛ 3p nom w'ani so no a ɛbiri wo prɛko pɛ na wohu deɛ wonyɛ wo ho no ɛbɛgyae ɛsiane sɛ ɛyɛ pressure ɛna ɛyɛ wo saa no
3p so and able to pressure say and one would tea pie wo near Joe say ga who so test us when you question a two form 85 pay one would drop ya enyai a pressure and a yosano the 3p no ebe boa pa san yema when you know me bobosui and ye near me better di e woni paduanum amo ho say pressure and would say and one now what to show now your basabasa o kete so wuntumi na eda kakra no wani ate enye kyese ne na krokrato enye kom na de o eye pressure na eye wosa no na ho ye obasa petripi no ebeboa wo pa die ne kofa weenum nyina de ba ema mogani umafu sane yie na obehu sansusanso yi e woni pediam anadwedidie eka ho eye didi ntem na emoja no entimi ni umafu sane na aduane ntimi ennane na nkoye anwa bia ne dawo mogya mu ene wo srade no mu ene wo ntini mu na nkofo ha amrew afi obi a wodi enkyini bebrebe sodium e wo nkyini no mu enti eba sankyini na wodi ne bebrebe no e wo se enane na etumi fra ni padua ne ntino wodi no ebeye se otwetwe ensu a ebetumi anane enkyini no emwe ememogya ni mafrusa ne yie ba be ha ni padua no enti susu di enkyini obi so yesebio ansanom bebrebe nisrew yense obi adwuma susu no monsa ubetimi so a na wote so na wagyae ebeboa wo pa ama nyema nyina akoyi adiama wo obi so de ye ensu a enwinu ena boss so de kire wo no wo se me de mpensu a kyele wodi die wie sisi a anwo aduane enwo aduane na ensu a enwinu emwo esa na ko no kra dimirika gigigigigi the pressure ena enam susu no ni su a enwinu na emwo na nyema nyina enkoyi ema 3p garlic mixture ehun komo na me no egui me defo kai se edro no ewotuam ehwe ho a ebo enti wotwa na wasomu ye owura pharmacy shop any baby eton bibidro bia o se o pe 3p garlic mixture a piwak natural e de abedwaso kuma si bora Herbal Dani Herbal Criske Herbal obenya 3p garlic mixture ho fronko abetsam takrade eye AA mensa koforidia eye Gapson pharmacy momoni away enterprise ewo wa ne cathedral no edi nhwene mu wo fra kwadwo Herbal temale baby a electromat wona UDS so Charles Herbal ewo ho obenya 3p garlic mixture Little George and a health alert clinic omuyina ewo enkran Wedema pharmacy ewo Ashamai King's Walk of Sam and an Angel Herbal ewo Accra Okanshi wodi Ghana ha baby a wo bia no Bora pharmacy shop any baby a to bibio o say ope 3p garlic mixture we da for kokonom twato ofo no so e ma yemfa so kwana ne watenkyina wo se wo pe 3p ifo to ne kire wo mo de yenyi enu abi mfama na wonom a wo be se krom ha edro papa ba ko a ye di ho adanse de eye 3p garlic mixture ye number ne fe doctor sisi a ni nkomo ma mo ya wie so a enti se 3p mo wow ye ye obi afre ye ni nkomo ye be boa number no is 024 024 024 Guys, I don't need ba ko pe 3p garlic mixture. Yankopo ya do understand e no be dey share. Yankopo ya do understand ye be sign share bi ha ya Akoma 87.9 FM na oni ati ne mo ya asesa adwuma. Mo ya asesa adwuma. But enkomo na no eden. Enkomo na no eden. Yes, I said yeah. Ebusua no si frɛ no na mo ya asesa de men kame ma bɛyɛ na asɛm a ehu ewo judi audio sa wo ye de ma bɛ ma de ehu ewo mu pa o deny and the refi sɛ waka na tɛkyerɛ ma pro ɛno na da bi akua ya aboka no maba wa no mo ye yo bi wo social media ni ade no bro don't forget internet never forget anti after no ka ye no na mo fa da na wo send ho e bu sha phone there friend ma ko and then you
di kwanti Ɛnyɛ dɛ ye be yi ɔbɛyɛ bibi biribi foforo foforɔ na nso na ne so abusuafo na efefefe eti asema ba ko ka ya enhu ana abusuafo na efe no ebi ne Me abra me me gwa se we o. Osi a wo be bre wo baby a wo be bre de ama di. Ma be bu won se ya ma ji kusi ka me di abru 400 million. Ana ya won tena se nka kweku. Kusi ka ma ji di abru 400 million. Ọba foforọ bi a ọbɛbɔ wakɔ wobɛdi ka me sɛ lɔre fɛ kora wonya bi ma Ghana wobɛnante wo Richmond wobɛnante paa na wobɛba ɔman Ghana mu wobɛbrɛ ama madi saa leta wobɛwu ma wo funu koraa wo maame mpo ɔnhu anim aboa me mɛbɔ ahyɛ wo saa deɛ yi abɔ dam papa wosɛ mepɛ biara na mɛka akyerɛ na nyame yɛ adom yɛ bɛ mu wie a na mede pictures mbɛsan ne ho say my bed na me do sika na 400 million. Sika me do me try na 500 million. I had to ask you calculation. Sa na oba oba wa pa bo be say dia no no say dia o fo be bo be say no so be di obi dia o ma ye bo sika boss ah. Na show no e. Wa na nti ama wo be wu ma wo ma me ma do. O sia wo ni akọ wo nsa mfa so bi. Bi tu na ono wo ya aka no. Aboa wo sɛ woyɛ nipadɛ nyan ɔno ɔwɔ Ghana ha koraa no wɔmfa so sɛ wogure ɔsia wobɔ na kako no a ɛyɛ ho adwuma woanum kanka na ɛsɛ mu na ɛyɛ ho adwuma mmabɔ ahyɛ pictures na meposti na ɛsɛ wo sɛn last week a mepɛyie wɔ mfante no na mede ayɛ start sɛ wohu dress na mede kɔɛ no hwɛ m'afade hwɛ m'anim ahwɛ me dress na mede kɔɔɛ saa picture na mehyɛ white ɛnɛ ne Saturday a na metwae hyɛ white Saturday a mekɔ me boy hɔ na metwae owure ɔpaa mɔmɔe dɛ mmaa yɛbɛbɔ wo sika bɔɔl a ɔbaa bi a ɔbɛbɔ w'akwan bi a ma mɛde yɛ ɔnam ano no so ɔbɛ yɛ ɔmpɛ na ɔwɔnum tue ho ara bɛtena wo ho ɔbaa bi a ɔbɛbɔ w'akwan bi a ɔmpɛ no so ɔbɛdi wo sika wie a wato w'aseɛ wa madu obi sika na wo say didi na onim sɛ sika yɛ spirit ɛna sɛ wogye sika wɔ kwan bɔne so a wakɔmɛte wo ho a bia atumi to nyansa sɛdeɛ ɔka sɛ ɔte deɛ ɔto bo baabɔ me no na mmom deɛ ɔgyina kyerɛ w'ani gyene but deɛ wosi na na wokora wodi nkwasiasɛm sɛ ka wokora wonwie wona wo dada obi agye ne sika abu no kwasea no kwasea bu no mfasoɔ ayɛ wɔwuo na wabɔ sɛ bɔne akɛtɔ wokora wowuyɛ na deɛ ɔno wode ne sika ma ɔne bɛwuo abaya yi na busua sɛ abusuafo no ɛfɛ fɛ no a bɛbie ma ma wɔ no bɛte sɛ wɔbɛka ne adɔfoɔ kontonkyi asoɛyɛ ɛna saa bere mede wo awura yi kontonkyi asoɛyɛ ane yɛtena sesei di a na nipa nyinaa tiri mu ayɛ mu dɛdɛdɛ ɛsiane sɛ yɛbɛdi yɛbɛyɛ no asɛm de ama yɛ ho ɛsiane sɛ mema asɛm wɔ me nuabaa bi asɛm wɔ me dɔfo bi nso asɛm wɔ ho ɛno nti yɛtena sesei di a na obi asom ayɛ ne tie mɛserɛ sɛ wotie nso a ɛnyɛ ne tie fo a yɛ ne yɛfoɔ nso ka ho kontonkyi asoɛyɛ ebi akuku da mmiɛnsa abɛdwaman the Tonchi Herbal capsules. Tonchi Herbal capsules. Mema du tatahwe. Mama mema esisi mu aye dey. Oma ba ne mu nso ye du e de aye. Afei Tonchi Herbal capsules. Ema ye tede. Ye na tinka ko ye tire. Asisi oba enantam aduane. Tonchi Go capsules nso ko so edie enie. Eno ti se wo ti me Tonchi 3 combined. Paper for pharmacy shop, chemical shop, and herbal shop. And now, baby, I will be a free number. Say, the patron me will baby see.
ɛhefa na menya tonti no bi ato wada wɔ ma yɛbɛkyerɛ wo wofrɛ yɛ aso yɛyɛ a mepakyerɛ wo wobisa sɛ mepakoto wo mepɛ tonti no bi ato mewɔ kuro baabi sei meti baabi sei ɛhefa na menya bi ato yɛbɛkyerɛ wo yɛn namba a wobɛfrɛ ɛsi soɔ ɛyɛ 0243 0243 90 90 77 77 33 33 0243 0243 90 90 77 77 33 tonti o tonti yɛse mmarima kura mu sɛ twitwie na mepa so na yɛnhyɛ aseɛ ɛmfi tonti cold capsules ɛho tonti cold capsules ɛduro wei ɛyɛ kooko ɛduro mepa so kooko ɛyɛ ade a ɛkum nipa ane mepa so menim me ankasa me yɔnko a ne maame kooko nti yɛsie no afei na afei aba ɛsɛ ase kooko bɛtumi afiri wɔ so ano kwan wobɛwo na ayɛ kɛse ɛbɛ ne saa no a atenaseɛ koraa woyɛ den de ma wo mepatɔ wobɛtena sɛ wontumi o dan ne daa maame no nko ne wɔbutu akonnwa mu ɔpɛ sɛ ɔhwɛ tv koraa wo nko ne wɔbutu akonnwa mu biribia wɔbutu akonnwa mu ɔda a ɔda ne mfim kakra na ada ne mfim wɔ butu hɔ nom ɔntumi ɛnna n'akyi ɛsiane sɛ sɛbi ɔtafo akyɛ sɛ n'atu ne ka dam sɛ ɛkuma asɛm ɛyɛ ato no yɛde yɛnko nkotwitwam yɛnkɔ tete yɛnkɔ yɛ operation yɛnkɔ tete hɔ nom ɛkɔ ɔbɔs na afifi yɛte na afifi ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ nipadua nim ɛno nti wɔte afɛ wedeɛ no ani no sɛ ɛbɛsa nso afifi ɛwɔ wedeɛ no ani ɛno nti wonim baabi a kooko ɛwɔ no so a wada wɔ ma ɛntuiti a nisuo no nkoa no nyaa no saa nom ɛdura ɛbɛhye no nyinaa se ade afiri nipadua no mu ɛwɔ sɛ wɔnom ɛdura yɛfrɛ no tonti cold capsules tonti cold capsules mepɛtɛ wɔnom tonti cold capsules a ɛboa ahye kooko bi ase ade firi nipadua no afei onipa biara a ɔtena ase a wontumi ntena sɛ nam kooko nti wonya tonti cold capsules kooko afiri wɔ nim kooko ade kɔm abɔ so kooko wakyi wɔwɔ mu kooko ɛwɔ hɔnom mepɛtɛ wontumi ɛyi wɔwɔ mu ɛnam kooko nti ɛntete mɛsɛ wɔ bi wɔ ma wonduru yɛde blade ato n'akyi blade ato hɔnom n'anim na ɛtete wobɔ sɛ ɛwɔ ma no asan so aba ne asan bɛtete bi so pa hyɛ aseɛ wonom tonti cold capsules a ɛboa wo ɛhye kooko no nyinaa ase ɛde firi hɔnom wonim obi a sɛbio ɔgya ne ana ne kɔkɔbɔ ɛyi aba kooko ɛna ɛyɛ ne saa obi wɔ hɔnom a ɔtena twɛn ma ne ho ɔbu fo da kakra no ɔkwan ne minimu ɛsɛ sɛ ne minimu ɛyɛ ne hene obi nso tumi de ne nsa ɛhyɛ n'aso ɔnnu n'asom saa ɛsɛ sɛ n'asom no yɛ obi tumi yi so pɛnti obi tumi yi so afeeto obi tumi yi adeɛ praeɛ na obi agu na ɔde agu n'aso ɛsɛ sɛ n'asom ɛyɛ ne hene ɔda wɔ ma yɛnyɛ yɛaso ɛsaa ɛyɛ kooko na ɛyɛ wo saa kooko ɛyɛ ade a yɛnnuane a yɛdie no ɛno na ɛde ɛbrɛ yɛn obi a wɔagye kooko ato so o mede mma no wɔ kooko yɛn nuanom nyinaa yɛwɔ kooko na asoɔ deɛ ase ansa na aba abɛyɛ kɛse ɛde ama wo kooko bɛtumi atwe wo mogya sɛ ɛsiane sɛ bɛne na wogya wɔ nan no na mogya ɛba ɛbɛtwe mogya na wafoɔ yɛ keteketekete dɔkɔtɔ ɔbɛda wo nsɔre dɔkɔtɔ de wobɛka ayaresabea wo mma bie ɛno nti ɛsoso kooko so wɔ nipadua no mu woyɛ tonti cold capsules wɔne kyerɛ mu ɛwɔ Little George ɔwɔ Tema Community 5 Little George Tema Community 5 ɛpa a wobɛnya tonti 3 power combine ne bi atɔ tonti cold capsules ɛwɔ hɔ tonti ɔpapa capsules tonti herbal capsules mmarima tata so ɛno bi ɛwɔ hɔnom akra ɔkanhye drug lane tematin herbal ɛwɔ hɔ mene ɔmmeɛ ne ne kuma se anom sɛ yɛ wɔne akyerɛ mu ɛwɔ Asɛmpa Pharmacy Adum PZ Asɛmpa Pharmacy Adum PZ baabi a yɛnnua mmarima no tɔn mfumfuo wodoɔ no bisa Asɛmpa Pharmacy a obiara bɛkyerɛ wo wokɔ wobɛnya tonti sɛ wopɛ ɔbaa deɛ no bi na atɔ wokɔ deɛ no bi mmarima deɛ no bi wobɛnya bi atɔ Herbal ɛwɔ Abrepɔ Junction Santase taxi rank abibiduro fie mepatro so wobɛnya Herbal wobɛnya tonti ɛne mmiɛnsa nyinaa bi atɔ wofiri bantam anaasɛ kum na ɛkwa wosi wɔ junction a wokɔ kwan na anaasɛ wokɔ obi asɛ wopɛ Santase taxi station yɛkyerɛ wo a wofiri taxi rank a o left wobɛhu sɛ pharmacy shop Herbal ɛwɔ hɔ wobɛnya tonti 3 power combine ne bi atɔ ɛwɔ hɔnom wada wo makɔpɛ bi ɛtɔ nom ɛno nso ne sɛ wofrɛ yɛ number no a wose wowɔ baabi sɛ ɛyɛ kana wobɛnya tonti bi atɔ fɛ yɛ so yɛ na ɛka wɔ asɛm ɛkyerɛ yɛ anaasɛ bu sɛ baabi a wobɛnya bi atɔ na yɛnkyerɛ wo mepɛtɔ tonti ɔpapa capsules ɛduru wei ɛyɛ ɛduru a ɛboa mmaa ankasa sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wopɛ sɛ wosiesie wo nantam aduane ɛtoa sɛ wahemfie hɔnom no ɔbaa ɛnyɛ ɔbaa ɛne ɔbaa ne deɛ ne nantam aduane ɛdɛ
ɔbaa no deɛ n'ahemfie hɔ nom ɛkɔ yie ɛma yɛnyɛ ntoma ɛkata adeɛ so ɔbaa bi ahemfie ne maame nyaa ho adagye ɛnoa nsuo ɛde gugu hɔ ɔbɔ hɔ powder esiesie hɔnom mepatɔ nkurɔfoɔ na ne maame egugu so de ama no ɛnyini ɛduru bere sɛ nso te wo deɛ enyaa ne maa tete ɛnte so ɛno nso yɛ ɔbaa wada no ma nkurɔfoɔ no ɔbɔ 8am bɛsɛ Christmas Day ɛno a yɛde bɔ afɔdeɛ Valentine's Day yɛnantam aduane ɛyɛ noa Easter yɛnantam aduane occasion day biara yɛma yɛnantam aduane de akyɛdeɛ ɛno nti woyɛ ɔbaa wɔsɛ Valentine yi wopɛ sɛ yɛde wokɔ Valentine n'ase a wada hɔ ma wohia sɛ wosiesie wo nantam aduane saa bere a ɛsɛ sɛ yɛkɔ akyina week na yɛdi Valentine no saa bere a kototo nti ɔbaa pa cups ne nom ɛyɛ nsuo bi na egu a ɛnkɛ firi hɔ ɛba na yɛmfa no taa yɛ wo yɛ paa na wotiti wobɛtumi tete a na wɔn nyinaa wɔ tiri ɔdwonso ne bi fɔ no ma asɛm ato no afei wɔnte dɛ ɛma no wura dɛm a wokunu so wo a na woda hɔ sɛ mintim woda hɔ sɛ baree wonkita wo ho mɛsɛ ɔbaa deɛ homa ɛwɔ sɛ maabie mu yi ɛwɔ sɛ bɛrima so wo mu a wote dɛ wo no mu ɛsɛ no ɛbɛgu wo nantam sɛdeɛ bɛyɛ ɔdɔfo no bɔwura mu a ɛpɛatɔ ɔbɛte dɛ ɛno nti ɔbaa wɔte kaa kɔkɔ di akyire wada wo ma wonya ponkyi ɔbaa pa capsules sei na ɛduro no ɛteɛ ponkyi ɔbaa pa capsules ɔbɛ bi ɛtɔ ɛnɔm wode ɛfrɛ ne ɛnkyerɛ baabi a bɛka bi atɔ fɛsiesie hɔ wate nkasɛm nso ɔbɛni na egu ɛnka furo no wɔ ba wahemfie kwan no abie wo ne bɛrima de nhyiamu a wote yaw a wohia ponkyi ɔbaa pa capsules mepaakyɛw ɛduro di kan fi yɛkate ɛbaayɛ ɛyɛ ponkyi ɛba capsules ɛyɛ mmarima duro tatahye ɛduro mmarima ma mmarima esisi mu ɛyɛ den ɛboa bɛrima ma bɛrima kɔ kwan so na ɔgye ne 3 points sɛ bɛrima baako bia na ɔkɔ akɔdi mpa so nkorɔ na sɛ animguaseɛ ɛba mu wagu mmarima nyinaa anim ase ɛno nso wohia sɛ wonom aduru a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules mepaakyɛw frɛ yɛn na yɛnkyɛw baabi a wobɛnya bi atɔ wonim obi a ɛwɔ prostate problem wodwo nso a tɛntɛ wodwo nso a wokyɛm wodwo nso a wobrɛ wodwo nso a wonam yɛw mu a wada wo ma wohia tonkyi herbal capsules dwonso deɛ ka wa bɛrima kutuo na dwonso bɔkɔɔ obi dwonso na emu apa mmienu bɛrima no tumi finfin ho nsɛnsɛn tumi ti gu ho ano no ɔbɔ nsata na no na nsɛnsɛn gu hɔ na wɔpusa na ano ayɛ sɛ ikuru ɛna bɛrima no wɔpusa no ɔbɛrima no bɛtumi afɔw wada wo ma mepatɔ ade ketewa de maa yɛ pɛ ɛno ti tɔkɔ so ma bɛrima yiri ma wohia ɛdɔ fɛ ne ponkyi herbal capsules no bi ɛmo ɔmɛ mu nsɛm ɛmɛ mu nyɛ den sisi a na wɔn asɛm wɔn na wɔde bɔ ɔsoro ne wɔgyina mu wɔn ti bi dwodwo pɛ kɔkɔ bɛdwe wɔn ti ase enye obi a na ɛyɛ o enti ne mo sisi ɛno ti mo gya ɛni enti ne mo fusa ne ɛyie bɛrima bɛtumi asɔre gyina n'aso a ɛyɛ enti no ɛno ti sɛ ahoɔden ɛni enti ne mu a sisi a wɔbɛdwodwo ɛno ti tonkyi ɛba capsules sɛ mɛmɛ egu a ɛboa bi enti ne mu ɛma enti ne mu da na mo gya ɛdi mu afusa ne ɛyie ɛma wɔ sisi mu ɛyɛ tawee na ɔtumi ne ɔbaa ne di nhyiamudie ɛma wɔkɔtɔ tonkyi 3 power combined wɔkɔ aso ɛno nti wɔda wɔn afaafo no ne bɔ yɛ namba ne freeze sie wɔyɛ kɛse sɛ wopɛ sɛ wotɔ ɛkuro bi ɛhefa na wobɛnya bi atɔ wokyerɛ baabi a wura yɛn nso yɛbɛkyerɛ baabi a wobɛnya bi atɔ yɛn namba no yɛ 0243 90 77 33 0243 90 77 33 asɛmpa pharmacy ɛdum pz Selba Abraham Johnson Santasa tax from no would be free and you show the beer being a beer to you know be brushes to promote the no boy up what I said the best sounds good shit papa Akoma 8 so okay I pray to 7.9 FM on the TV probably some you know and I wish you see the crowd memoir home mommy. Hello. Hello. About Papa Moahao. Yeah, I know. You now pomo. Yamiado, but I was Yamiado, me when you papa. What don't know that where the actually. We are why na a dear officer work after home. But me, Giddy, sister for me. Hello. Hello. Yo, Judy sister Penino, yate. Na patu odi na wo pesa wo kan e de fa ho a e ma wo frɛ yɛn. Ya me pata me kan sɛ. Ne enyanom no,
nem na obi a ho mo onye ne kasa titi o ye musu ba ya bada fun se na ni no dia ni ya fai na ma me pe onye ne kasa me ko di pa na de so sala ni be me bia skin ni sa be ma na se be di ni a on so no na no na no tem ni be ma ni ni no be dia yin be ma ni be di mo fi sa be ma di ni ya pa so pa on so be na kasa no na ni ma na no ko Kamu yang kan mau fa obi amfla na chopa ni ni ona na mu hu kra na be 4 years kra e Hey, who on 4 years? ana mu na because of ni ya na ga no ni mu ka ba obi tan ni 100 and the thousands we put the phone da ye ni u me ye pes ko bi tan ha put phone da obi kan no ka ka obi so ka na mu no da ma ye na ye ni ya fa When you are better now, when you look at I don't know, class one, not me. Yeah, when I was last time, I'm going to time. There are some things so I tell you, so can you feel okay? So the diamond college, damn it. The mamma who crack it. You may be all practice. I don't remember, almost I am in the village. No, I am my back, like I can make the big pan and the other. That will be near. Yeah, got some more yet. And to the car, I also order the money. Or find a more farmer. I should look at them. Okay, when we there, on yet, so it was like a make and fancy. That's so nice. So, aha. Once obi ho you speak say asoma sidie wonye nanso so ade we die wontumi enye be sikani ana wontumi twa to obi so wonye but we die abusua no efo some obi hye ne betumi ayo I did the car go to the fire, we did the car over here. Adania was a little by from how what about a family who about being to him or if a phone crowd. I know what some, I know it. The beautiful was not why I am the block running. Why the letter about all the now? We know it's a man. We have time, I know magic. Some animal or magic. I on and on and a minute with this. What me was sister no Ah, you know what brand one abusua no brand no be a problem. that's it. You say abusua no brand no dey be or the problem for ba. The problem is that it's just about you know that we not talk and you have to talk all that. I can't do not sure, not the kind of color. I the demo be on baby. What kind of man is can I dig it? And that's a way But I say, me say we no anya be di kan ya wa ji ni sika dia e bi amokra mate ko asem. network, I'm going to person for Na be say we nya be ma e di kan ya bi a wa ji na di ye ho asem wa ba amate. We nya di kan ya wa ye. What I ji me sika di. because I saw you Yes, me na wase pa si ana wodi bi amamo so da anya wote sekai no obewu wa ne sekai no ebi meka mo why nothing that you want to try that man and you need that. Why because then obi wa get the man why when you can more yet but you mean yeah but when you come and money you spend one of my abi tra wo ko di akuni eti no odo ko adi na fa de yambo odo ko ane ya kuma 87.9 FM on your TV. Na me nko na me nua be man ko di nkomo
ɛwɔ Kingdom Herbal. Bɛmɛ na yɛkɔ yo abusuafoɔ yɛma mu nyinaa aha na awia yi baabi biara a wowɔ a wotumi nka awia yi no ɛyɛ the Great Kingdom Medical Center a ɛyɛ ayaresabea aba a ɛwɔ akuropɔn akuapem na saa ayaresabea yi ɛyɛ ayaresabea a kyerɛ sɛ yɛayɛ no sononko ɛyɛ specialist hospital nti awia yi maame papa menim ade a ɛhaw menim yare a wode akyiri Ghana nyinaa no a wonya wayaresa ɛyɛ stroke na abubu agu fam wo kidney ho ɛna kyerɛ sɛ wanya haw ɛwɔ hɔ anaasɛ wowɔ ɛyɛ aniyadeɛ wode akyinaa woba the Great Kingdom Medical Center yɛwɔ abɛɛfo mfidie a yɛde bɛkyɛke w'ani no yɛhu kwan anaasɛ ɛhaw bi a aba ani no so nti me maame nom me papa nom a mowɔ Ghana fana nyinaa no sɛ wowɔ aniyare a saa yaresabea yi a wohu no wɔ wo TV so yi ɛhɔ ana wɔsɛ wode wo haw no ɛba ɛhɔ ana woba a nyame nam adɔktafoɔ a wɔn wɔ nimdeɛ fa apɔmuden ho ɛbɛhwɛ w'ani wɔyɛ specialist nti wɔn w'ani no wɔnim haw bi a ɛwɔ w'ani no ho afei nso so no obi nso so wɔsoa ne se sɛ yɛ w'ani wo se ana kaka bi ana ayɛ wontumi nwesa adeɛ wontumi mbie w'anum a mesrɛ wode ba yɛaso yi a ɛno ana ɛtwa gu yi ɛwɔ akuropɔn no a ɛwɔ Eastern Region ɛyɛ akuapem akuropɔn ɛwɔ hɔ ana ɛwɔ baabi a ɛne Kingdom Estate no ana ɛdi nhwɛanimu wɔn nyinaa ɛwɔ bea baako nti mesrɛ wada yadeɛ no a ɛtetee wɔ no ebi a yɛ asikyire yareɛ ebi a ɛyɛ mogyaborosoɔ nim yade korɔ sɛ memmɔ wo yadeɛ a ɛno nkyerɛ sɛ yɛnsa saa yareɛ no sɛ memmɔ wo yareɛ a ɛno nkyerɛ sɛ yɛnsa stroke na abubu agu fam mesrɛ yadeɛ bia haw yadeɛ bia ne wodi asie yadeɛ bia ɛtetee wo ɛwɔ wo wiase no a wakyinaa wonya no aduo no fabra ɛyɛ Great Kingdom Medical Center ɛno na ɛtwa gu TV so yi yɛ numbers ɛna gu TV no so no wobɛtumi afrɛ yɛn mesrɛ wohwɛ yɛ na wowɔ haw yareɛ no bi haw yareɛ ɛtetew woakyinakyina wonya wayaresa mesrɛ frɛ adɔktafoɔ no numbers ɛna gu hɔ no na ɔmo ne wo ɛntwitwi ka wo haw kyerɛ wɔn mo ka wo haw no ɛkyerɛ wɔn mo na ɔmo mboa no ɔmo ntu yadeɛ no ase mfa mfiri wo nipadua mfiri sɛ yadeɛ ɛya yadeɛ nti ama nneɛma biara ntumi ɛnkɔ yie ɛyɛ dɛn ɛma wo nti ɛnɛ yi wo Great Kingdom Medical wode wɔahwɛ facilities a ɛwɔ yɛahwɛyɛ yɛ number no yɛ 0593 72 26 19 0593 72 26 13 and afei 0530 84 85 02 0530 84 85 02 ɛno ɛyɛ yɛ numbers nti mesrɛ mada obi biara a wohwɛ yɛn obi biara a wotie yɛ baabi a wowɔ biara no mo a mohwɛ wɔ TV so no numbers no ɛna gu TV no so no fa mu baako na frɛ yɛ sɛ yɛyareɛ wo papa bi wo maame bi wo nipa bi na moakyinaa no monya ayaresa ɛma no a woba Great Kingdom Medical Center hɔ a ɛhɔ ɛnyɛ Herbal ko ɛyɛ orthodox wopɛ abaefodeɛ ɛwɔ hɔ a adɔktafoɔ a yɛakɔfoɔ mo fira mo no ne a yɛde ɔma bɛbuɔ no ɔmo numbers ɛna gu TV no so no enti frɛ wɔ mo na wɔaka w'asɛm kyerɛ ɔmo yareɛ no a ɛhaw no baabi a wɔ biara no ayaresabea no ɛwɔ akuropɔn ɛwɔ akuapem Eastern Region asɛm na meka yi wodura akuropɔn kuro no mu a wosɛ wopɛ Kingdom Estate ɛhɔ ana ayaresabea no yɛ dɛn ɛwɔ nti obiara mfa n'ani nkyerɛ hɔ yɛwie no deɛ na yɛkɔ ɛyɛ Herbal no ɛso nnupa no a yɛde aba a ɛnɛ yi baabia no obiara ɛka ho asɛm ɛduro yɛkuta mi ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules ɛduro wei ana ɛnɛ yi sɛ wontie me wɔadi kan last friend sɛn Tuesday ne mebaa mebɛka kyerɛ mo sɛ sɛsɛ yadeɛ baako a ɛku amanfoɔ wɔ Ghana ha paa no ɛyɛ pressure hypertension ɛno ɛku amanfoɔ na nhwehwɛmu bɛda adi sɛ nnipa bebree ɔmo wɔ saa yareɛ no koraa no ɔmo nim sɛ ɔmo wɔ yareɛ no bi ɛno nti me maame nom me papa nom me nuanom a mohwɛ me sɛ wowɔ bi anaasɛ wonni bi a aduru a wode bɛbɔ ɔmo na deɛ nti ama nnipa bebree no ɔmo nkyɛ sɛ wɔwɔ bi anaasɛ wɔnni bi no ɛyɛ a na nkurɔfoɔ bebree adwene yɛ ɔmo sɛ
ɔmo kɔ ayaresabea na doctor ma ɔmo aduru a pressure aduro no titiri mmarima no mmarima no adwene yɛ ɔmo sɛ ɛma ɔmo mmarima mu yɛ mmerɛ ɛma ɔmo ntumi ne ɔmo yere mo ntumi nhyia yie na woyɛ barima na sɛ wotie me wowɔ saa adwene wɔ ti a woanhwɛ a da koro wonsɔre ɛno nti na kingdom herbal center for yɛ ni abere sɛ sɛ wowɔ pressure na wohwɛ yɛ wotie yɛ a aduro na kuta me kingdom garlic bitters yi ɛna wɔsɛ wode bɔ wo ho ban ɛno na wɔsɛ wonom na tew pressure no so na tew asikyire yareɛ no so asikyire yareɛ ne pressure nnɛma punu ana ɛnya saa yareɛ no na sɛ wowɔ bi ebi asikyire yareɛ yi wowɔ bi wakɔ ayaresabea yɛama wo aduro a woda doctor aduro so wohia saa aduro wei so ka ho wonom doctor aduro no wie a fa kingdom garlic bitters and capsules no fa yɛ wɔ aduro fa nom anɔpa mmienu awia mmienu anwummerɛ mmienu atere ne yɛdididi no yɛ ne saa ɛma me na aduro wei bɛboa wo ama pressure no a ɛkɔ soro no pressure no a aba fam no ɛbɛba normal pressure kɔ soro a ɛnhu ɛba fam a ɛnhu saa nso na asikyire yadeɛ kɔ soro a ɛnhu ɛba fam a ɛnhu nti no ɛwɔ sɛ ɛba normal kingdom garlic bitters and capsules no ne bɛtumi ama no aba normal ana ntini no a ɛsɛn wo na no sɛ asikyire yareɛfoɔ no obi wɔ hɔ a wɔsɛ yɛasogya ɛyɛ dɛn ɛde agu ne nan ase obi wɔ hɔ sɛ yɛasogya de agu ne nan ase hyehye no emu dudu no emu fimfim no na ntini no mu twitwe no wohyɛ aseɛ sɛ wɔnom yɛ aduro yi a ebi yi saa haw no ɛde afiri hɔ na aduro wei adansedi a ɛkɔ so ɛwɔ yɛasoɛyɛ ɛne amanfoɔ a wɔfrɛ yɛn no a wɔdi adanseɛ no yɛ a na ɛboro adwene ne nteaseɛ so ɛno nti ɛnɛ baabi a wɔwɔ Ghana yi baabi a no wohia saa aduro kingdom garlic bitters and capsules sɛ woyare asikyire yareɛ ne pressure de a wɔaduro ni afei de wɔtena ase kyɛ a ɔse ananse akye me nan ananse akye me nsa na wo nsa ne wo nan ayɛ titiritii wo nan no obi wɔ a wɔse mehyɛ mpaboa koraa na mehu sɛ mehyɛ mpaboa no tumi firi me nan ase na menante so no na mehu sɛ menante ne nan so no ayɛ sɛ deɛ fom ɛna ɛwɔ hɔ wo a wowɔ saa haw no bi no kingdom garlic bitters and capsules ɛno na ɛbɛboa wo ɛyi saa haw no de afiri hɔ ama wɔnyɛ wayaresa wɔnyɛ awofo ahodie aduro wei ana Ghanafoɔ nyinaa gye atom sɛ ɛba sɛ cholesterol adɔɔso wɔ nipadua no mu a ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules ɛno na ɛtwa gu TV so a wɔrehwɛ no kingdom garlic bitters ne capsules no ɛbɛma wo cholesterol no apa fam cholesterol no ɛdi ka aka hyɛ sɛ deɛ liver no produce no deɛ yɛyɛ na deɛ yɛnya firi yɛnua anim a wɔanyua ne bi a yɛdidi no ama cholesterol no akɔ soro no ɛne deɛ sɛ wɔanya kingdom garlic bitters and capsules yi a ɛde haw bebree ana ɛde ɛbɛbrɛ ana afei mmarima no so a mohwɛ me a mayɛ mmerɛ no kingdom ginseng power capsules yi ɛyɛ mmarima atu woyɛ ɔbaa ɛma wo kunu ɛyɛnka ne nko sɛ ɛna wayɛ mmerɛ ɛna wayɛ sei ka kyerɛ wo kunu anaasɛ woatu anammɔn aduro yi anie sɛ wohwɛ me wɔ TV no so no fa wo phone twa kingdom ginseng power bɛrima a wo bɛrima mu ayɛ mmerɛ bɛrima a pressure nti ama wo bɛrima mu ayɛ mmerɛ sugar diabetes nti ama wo bɛrima mu ayɛ mmerɛ wohia saa aduro wei ɛna wonom kingdom garlic bitters no na wonom wei so ɛboa wo ɛma wo bɛrima no ahoɔden bɛm maka kyerɛ dada deɛ ɔboa mmarima ɔno na ɛte hɔ a ɔne wo kɛsɛ me ana meboa mmarima ɛwɔ Ghana nyinaa nti sɛ wonya aduro wei a ɛbɛboa wo ama wo bɛrima no ɛmu ayɛ mmerɛ wo bɛrima no ahoɔden nim no ɛtumatumi ayɛ dɛn aboa wo yie mesrɛ wo me nɔmba no ɛne na ɛda TV no so a wohwɛ no nɔmba no ɛyɛ 0559 72 91 and afei 09 0559 72 91 09 and afei 0597 29 88 and 55 0597 29 88 55 mepakyɛw biribi biara a wonte aseɛ nsɛm a meka nyinaa no wobɛtumi afrɛ fa nnuro no ho no wobɛtumi afrɛ deɛ mede twa toɔ no ɛyɛ super tremendous capsules yɛ nna mu yɛde aduru a aba a ɛboa mmaa ne mmarima nyinaa ɔbaa a wase ɛkeka ɔbaa a yɛsuo gu ɔbaa a wowu kunu hyia a na nneɛma bi yi firi wase te sɛ akatoa afei bɛrima no nsuo no a ɛwɔ sikɔɔ mu no na ɛba abɔnten afei ɔbaa sent ɛwɔ wase wohia aduro wei sɛ wopɛ sɛ wosiesie wo ho na woyi ɔbaa si ma na wokɔ wo kunu dɔfo nkyɛn n'ani gye wo ho paa deɛ a
ɛyɛ super tremendous capsules aduro yi ana mekamfo de ama wo aduro wei na Ghanafoɔ nyinaa gye atom aduro wei na obiara se ɛyɛ nti maame paapa adan na wotena hɔ ama adu papa sei asan gya wo ɛbere a wobɛtu ɔnama wo so wotu ɔnama wokɔ herbal shop pharmacy shop bia wokɔ a wo so wopɛ super tremendous capsules aduro bɛrima a wo bɛrima ho hyehyew emu dodo emu fimfim ɛwɔ hɔ a na nsa bi abɛgu bɛrima no na ɛkɔ na ɛba afei wodwo sɛ wobrɛ mesrɛ wo ada bɛrima ne ɔbaa wohia saa aduro wei na wode kingdom garlic bitters no de aka ho ɛboa wo ma ɛhaw no aseɛ etu ntɛm nti sɛ wohwɛ me wotie me na sɛ wowɔ haw ɛwɔ ɛnam yareɛ bia na ɛhaw gono syphilis chlamydia ɛne nam yareɛ ahodoɔ bia na wɔnyɛ bia wɔaduru a wobɛyi so no ɛyɛ super tremendous capsules ɛne kingdom garlic bitters and capsules ɛno ana wobɛyi so ana kingdom cold capsules yɛ kooko aduro wo a kooko nti no wogya wo nan a wobrɛ wobɛgya wo nan na mogya ɛba ɛne afei woto baabi a ɔgya no fa hɔ kekaw mesrɛ wohia kingdom cold capsules ɛno nso so ɛboa wo ma wo a woyɛ mbɔ mpururu wasom yɛ wo hene sɛ w'ani ne nyinaa no ɛfiri hɔ na woyɛ bɛrima a wonya kingdom cold capsules ɛne kingdom ginseng power no a ɛboa wo ma wotumi gyina wo nan so nti no ɛyɛ kingdom garlic bitters ɛyɛ ma obi a pressure diabetes ana cholesterol adɔɔso wɔ wo nipadua mu ana afei kingdom ginseng power bɛrima bi a wohwɛ me no frɛ me me number ɛna ɛda fam no mea me personal number Dr. Penny me number na ɛda fam no ebia wohwɛ me awie yi wohia mmoa bi yareɛ bi ɛɛhaw wopɛ sɛ woka w'asɛm kyerɛ me nti wobɛfrɛ me ɛwɔ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 mesrɛ hu sɛ mafiri TV no so ano wafrɛ me anaasɛ 0559 72 9109 0559 72 9109 wofrɛ yɛn na biribi biara a wonte aseɛ no wobɛnya abotire akyerɛkyerɛ me number no me sɛ ɛne na ɛda fam no 0597 29 8855 nti maako mede mesi ase na mada ahwɛfo nyinaa na atiefo Akoma 87 FM and I pay for the Akoma Nsem, you know, and I will share na ene your plans and assets. Your plans and assets. It's a someone was a son. Who say, I dear be over. Ebusu obi enim sɛ ebusu enim nti sɛ bibi si a obodua mebo ɛde wabusu nyinaa daadaase abra nipa koro so nim asɛm no ho maakye onim ho hwee adeɛ bɛkyɛn yɛ sɛ mokɔsie wei no wei da so na akɔfa asɛm abra yɛ dis case yɛdi sini bi da ɛna esisi susu bebree emimie kɔ no deɛ ɛbɛbia nti ɔmo dwene wɔ ɔmo ɔmo ni mo hwee nti sɛ yɛama ɔmo kwan ama ɔmo so anka adɔfo ni mu a yɛka bɛrima yi sɛ de ɔsi hyɛ n'abufuo yi ɔbɛyɛ biribi yɛkeka ma dampan nti yɛkeka bɛrima yi bɔ dua a onim sɛ abusua kɔ na wɔsɔ saa nneɛma na wɔyɛ because ɛnyɛ adeɛ baako na wɔyɛ o wɔsɛ mede yɛ China foɔ no koraa ɔmo anyɛ me hwee wanyɛ me hwee ɛna ɔyɛ yɛyɛ dɛ yɛkɔ nti ɛyɛ saa yɛ ni ɛne mu so da mu nua baa no yɛ mo sɔpɔto no ɛna ɔdi saa nsɛmfoɔ no yɛ dɛ wɔ ho nti wɔde ɔmo pagya ɔmo nsa me ne ɔmo so yɛ adwene na mankɔfa asɛm amfa ama mehyɛ nti mo ka na maka na ɔne ne mma sɛdeɛ ɔde ne mma nyinaa ɛtwa ne mpoa yi ɔde ne mma nyinaa ɛtwa ne mpoa yi mmanim sɛ kwakuo ɔba besia mese sɛ ɛma yɛ adeɛ bi pata sɛ ɔba wei de wayɛ adeɛ ama aboro so yɛ ne su me sɛ yɛka ho asɛm nyinaa yi yɛnim sɛ ɔyɛ ɔbaa wɔnyɛ ɛdɛ na abusua no akɔmfa ni akyerɛ
Hey! I am no more. Who said? Who said, wait, no? Oh, yeah. I know, wait, no, so wait, and a last. When they are in the last stop, when I they are in the last stop. So, mommy, number very much cross Uchimijina, so Casse, and me two and me Christoni, she was solid them no book. Materis are solid them, media more busina. Hey, was the power. No one. Oh, go cleaning that. And what's some say? Then I'll just say, and I'm just saying, no, no, my way, woman. The times my purpose is and I made it, and I am in my baby, mommy. Emma made that cigar, Jimmy for. A contour, Nama Dangwa, if a strap up a tongue. Nama Dangwa, and the Akoma Bema free. Yeah. What tongue? Best swap. No, Jenny, I've done why a strip, now one, and the Akoma young. Man, I'm sending a recording of the mouth, so I'm sending your account. So, see, return what I swear anything, but see a corner state. See, I was just good. Obey Pastor Dunam. Who's here? Hey, what about for me? Who will be so? No one saying your who catches a head. Quasia. A general share me, you know. A cotton, what doors are dear. Namadia Akoma, we don't Julia, let it say. Let it say. I am a yes and it say. I said, "Oh, no, also." Obenya bi oni ne ma no ebedie wa do sad dem a wo hwe wo ma wo ka dem aji
baby. Where met in your house? Show, I will know. I don't listen to the way in account and member the so one person with mothers. No, no, say the whole year because you soon. So when Tina member the brain person your mother. We go watching your house. So there will go. Bema show no. Why me and so no. Afa wo show man do mark to school. Now I was afa phone. I can pass we are train. Na me I am the say busua na eba out. Because we say me there from a na me gina so say busua no enim na me gina so. Na me I am the say am the thing here for ni ho so mo ye adwemfo ma. Nti e wo so mo protect your mama because any obo de ko nya da adwen for that nti no say me de busua na e da ase. Me ko nya ho me da ase. Nti e me de pass o mo nyina amra meka. Na won twa mo ho free na suban we. No, did you miss something? Did Bama not catch an anyway? Did you make bussy at him? Now, what did you make bussy at him? Who say, what shall I show you more doing in Mama? Mama, they can't who we are buying in Iowa. You said I was here and from the crack. I would be able to protest, no necessary, midwives, and to move. Damn, mammy. I don't know. I don't know who's just a tiny man, your share. But your China for him, Diabo. Finally, him, Diabo. Maybe I may any appointment. It's in the last stop. I paid him, Diabo. And I have a debit. I never hear that's red. Oh, no, man. I wouldn't need champ. What? I don't know things at the show, woman. When you want them, oh, ma, champ, Mammy, get ready. I know, man, move it. Would you first day? Na many mammy no. You are the we are the mammy to the better. Name of the was winning as our man at what's it? Oh, man, I tell you what. And yes, I just only in the deal. But there's one can was a more dear. It's mammy for a banner catch on the set. It's a no where dear no. One call. Them and would this answer? From cancer and some man, I war. No, dear. Now said you will see Candy Beme at him now over from Rochelle and Abba. We are on for from Rochelle and on now, media make rubber on or Beba. One more on Beba. Now, Oba or Baba, too. From no fire. Namia and Adam. Since they said they won't, and see they open out here, they open out. Now, what to me, I made you sick, and I made GD, and I made dear brothers, dear, and I'm the young. Mamma, and I walk catch no, and I also wear Jimmy, a man the bedu stickers are Medusica, Musicano, Medi, and I also pushing a before we could ya one corner. Without the best young thing in a good chilling. We are about with the Ujinasu. I would go affair. Hey, no, Bibia, come, a Rabaya, none of whom I'm coming. And away, a Rabaya, away, a Rabaya, the and our it is honest. No, what was it is our crowd and here, Brian was Emma Bearman, a Bearman show. What to near me, as you say you. Because the intimate wants and they are all one of doors. They think I went and what from an up on when we say town.
anka wo ba to ne bo asa ye wuye ankomu we ye chon eti ka we ka se no ba to ne bo na se wo da oda 18 yard box with him the penalty with the penalty about when opportunity say then you feel like a sign on casting down ever since any them make a sound on how I never be a mama no mama go football this one kasaba ko no me na bija ko the only baby we didn't be this thing Brian can abone ba ko se nkyira o yes sound in nature here. The makers of for me, they wouldn't be the sound in nature here. I said, oh, you papa, now, I'm free. Big said you, Mama, can you pop? When your bema we are. Oh, you don't deserve it. I'm going to bema, I am a pro. I get the telephone part of the homely baby. What is it? Get it on the phone. We can have full set like you. Let me get through or not. Let me tell my own phone. I need a bear will bush me now. Yes, issue disclaimer. On this note, I want to tell the general public that I'm not part of it. It's not part of our family anymore. And we are also part of DBT as a student. So please, if you are going to vote your dear, bold the beer and use the manual as a sada and go away with the family. Can you imagine this? We talk about this later. Everybody in the family has a problem with you. Are you serious? Man, this is not something I just said. The man here to say, no, at least I'm saying, okay, I said. There was story you have some here. I mean, the two call. I'm telling you. Now, I was not mammy, Papa Penina, and the dear of Baba, and I share my damn school, our pharmacist. Okay, sorry. Okay, say you will be like a set here, but you are you target. You know that's all about. Only one time. Okay, on Tanya Colana, I feel a plan. Ulumana Bruno, so and control Colano. You say, I miss him, but this will be your mammy. I miss I'm going to be a lawyer. Yes, I say, at least I have share but to make us know. I'm sure you say it is yeah, was at least one day. And I'm supposed to send you down, no, your flower. That's why and your man, how I feel like I see. It's yummy. It's yes, I can say, na ye di year 2 years na for what year sooner amount Mama, what you see? What I'm talking to me, wouldn't throw them up to war. We can move for both men and Casa. As this woman, Casa. I say, we are
And who flew some the bass, and I may not get a day. We are discussing something very sad, but don't be able to understand. Yes. But when you're doing some series, a Judith, no. So I think that must not happen. Oh, my sound voice will really not be between 1 hour or better. No, I'm catching. There is something behind the voice of Judith. It's some voice radio. Some voice radio. Some voice radio. Say, "Do we know Kasa on Prachu with your mom?" You like a Rosaline? When you do the thing, when you just reference one, how do you know? The young now our years do. Because you never talk about the boy. I put the paper there and we. Now, you as someone discussing very sensitive, very sensitive. So we are buying out with my mama. But we will be strong. I said, to quiet. Some my other cousin are some. Yes, I buy what bought 2 years. My cousin will tell you 10 numbers of bottle. I was in the boom at the woman. And family. My answer. I answer that they did it. Yes. A lot of people, let me catch you, Mr. Relationship is very important. I remember who you don't know how to keep relationships. And it doesn't mean we will offend each other. But we should keep the relationship. We may not agree with each other, but we should keep the relationship. You see, there comes a time in life your money will fail, your influence will fail, your ability will fail, but the relationship you have with people alone can make you survive. That is the only thing. That is the only thing. Just say, Mr. Marco, I'm up to just one call because of relationship. All your burdens are solved. All your burdens are solved. If you say you know how to keep relationship, if you should one day, but still relationship. Now we may not one day, but still maintain a relationship because opportunity. Really, but for us, as 15 years ago, when you go for it, you have not met them. You have not met them. And to be a team with the back. No, you're from what facility I don't know the what facility said. I don't know where you know. I don't know. Yes, your friend. Now, of a young child, just you are open a wound. What I say? Oh, yeah, Brahman, I will grab a do was a chairman. I mean, it is a penny of fear. Chairman, I may, or Miss Obama wants to know my one cousin. Who's your pillar? Who be evidence of first? Or this is all by influence. I was listening to them, not because I said, no, but no relationship.
because we don't know bra na man sababe we are see we don't know man dey system ko munya o manya not because say na me am mama mo fune ni munya not because of no for me because I tend to realize that mama say we should of about 10 people na me ma papa ma we am here na mo na na so that some mama say ye yankofo ye wo ayankofa na odo wo ye ntima yeah, probably come back. We are only a man of to go to next 2 years. Yeah, this will be a year. As I am Papa Payment Temple, but that on the yard, the natural get up on the black. Yeah, pressure. What do you look about this? Ɛboa pressure for papa edumi ana me tire kurasi ya binni afɛ me abanoma nyinaa captain me na me abanoma sa di ka kyerɛ mfie mmienu ana edum kwa wa 2 years me ka kyerɛ wɔ nti ko kyerɛ pa yi mu hɔ policy ano hɔ na me bɛ kwasi nye duro ɛde ba yɛ duro ma twe reko ɛba mesa yɛ bɔ ne mmara ne sɛ okurasi ni no na eduru wɔ yi no kwasɛm sɛ pressure for no ma wɔ mu wodi I mean, guys, we are maybe now 180, 170, 180, you know. I can say when I was in my point, I have been one bread, I have been what do I reckon about Miss? Now, when ya now, one so deep, when I make it, well, what was the ma nti wɔne wɔ sisi ayɛ paa no mo gya nkɔ pia yɛ werɛ kɔ hɛba no okurasi ne aduru no hɛ ebi a wodi ayɛ ɔsa aduru we yɛamfa nkatwadeɛ bi anto rɛsa koro no ma ɛboa wɔ mu wɔso ɔsa wontumi no aduru ankatwadeɛ mu ɛno nti me mamfa ankatwadeɛ memfa ankatwadeɛ ɛde wo a wopɛ sɛ wo ne wɔse fo na ahotɔ wɔ no kɔtɔ werɛ kɔ hɛba me wɔsɛ ɛbɛkurasi ɛsiwakyi and the crowd is municipality, H. Parali, one wine. I get the rest of what you mean. What you was a petty was a Mr. Quincy guy. Yes, Emma. Yeah, you group. I your friend will have Mr. Owen. So, yeah, also, I do. That's how my wife. I think he missed them. So, you do. I guess what Mr. Uwa kuku ito uku hawo ujanko bia eye reku heba misa kuku bi kesi pa utuya wihile koto reku heba misa no mena make this when koto na bi wose papa yi ni hu ani ku yesu na bi ni eye papa anu ti na do we na anu bie no okwa no kura boss so wo mpe adanada na ebi na koto reku heba misa yake yiokrasi ana fi Wonna, women, some I say, someone not two, ye, and said, I asked you, Buddha. So, man, attending to me, who are, yeah, bro, so, you feel crazy, your man, Bema, who here is, you cry, you over that, you say what you are. I think you're crashing, who call Romania, and so I will be a message, what you so good. I won't follow. Ye papa na ye what I say what I question him oh my say oh yeah bro I think I'm seeing no be a friend ko eba mesa ube come you na ko yesa am na to ko bra when infection man is happy see na ko wo fa na ko ko panye bi dem ma na ko eduko yem onti ase nso bra dun so na wra ko wo ga le no hu no ah wo na be bi ase no wai nem ya na be man e wura Nebra, yeah, so no more and into more and San said, "What is so good? Quite legs no white. I'm not when you have said, when more true. Well, no class, no procrasting your young copy. Come out with your joy and care for Munty. You try a year. I think you've got pampers up and crying. And you are white your tone. Hello, Eba, okay, she grocery. Hello, Eba, okay, she grocery. I have India Eba, okay, she grocery. I have swap.
draft of Judah, Abaya, Oman could be the promo draft of Judah, Kasua Old Market, Master to any Beato or Honum. For your friend, I take up some one also a Herbal Miss Honum, Central Market. Was any one quiet and this so Maya government hospital. Maya for record now what did tonight? I clap Herbal when the tongue Herbal Miss a big one, papa, pressure, area, local infection, and a Maya Miran, a big one. Maybe another water, a Pura or Tepa, from the Herbal Miss Makuma, and you do the quiet no, we get to a town center pharmacy, and I put your Herbal. As I take the quiet, we get to a honor. Or blast a smart Herbal, or to the Herbal Miss or Boas, or Dunka, and the Stavia Herbal, Syria Maternity, road walk, we get to a honor. Who are simple, we now Francis Mensa, a main station where we get to Francis Mensa, as if it's one. Esiama or the low nice comments. Esiama Kobo and Cobra with the Piato and the Biatu and Honum. Hey, be a maker say now what Tapra Christ is the answer. Or Tapra with the Biatu and the Biato or really bad. Central Moss with the Biatu and the Biato and Honum. You say, if you will Kumasi, and your friend Miss Herbal, you home. Be a honor. Mr. Herbal, to do Danny Herbal or to do honor. After sad pharmacy, Mercy City more honor. Also, sad pharmacy or to who Herbal Mr. Sad pharmacy, our Patasi, Rock House, which you from a to be our honor. You can carry anointing. Who did you know? Now, oh, no, Herbal Mr. I won't carry a honor to be a 20 our honor. Cannot be a money to my room, who will be a tunnel super. Be a maker say, now one month, a 20 FM 90.9. Maybe a 2 year to a eye of God pharmacy from the Mesa. Inti, Inti, maybe a honum. I can say, promise a partial electrical. I can see anymore. Promise a honor, maybe a honor. Now, you have a snap as a labor. What my aim about money, labor money, the people, a salano, from the Miss 31st market. So, might be a Herbal, you elbow and let's say, Herbal Miss and be a now with the over. We need to wait a home. I told you for now, we need to wait a home. Who will also for that of mammy? Oh, soon when I get to home. And the high school license, W. Rabbit, a demand. I see what pay Herbal from Herbal Miss Honum. And to work a day for Tomoa or Kade or to Herbal Miss and be ever honor. A mass woman, she a Dubrocosia, Uncle Mass woman, when you put facing and a year and Pianimu ever honor. Top amazing Herbal, ever tafo. What is the purpose? I said, no matter what the Queen I say, you're going to my anyway. What Mr. Qua, so you will be able to honor. Now, she said, my claiming problem, but my you didn't what name what you have to in someone. I will play my home. Now, I say, no, my to any beer to honor. And arms ever, I prefer junction. Arms ever, I prefer junction. And safety, and you have to be a load you. Santas, Patasan, and Sophie, who are the junction. Typical, as I told my Sophia, Emilia Fojo, or no more the enemy. I pray by the Cassians, Asa, Otis, or not so by the Cassie, or the I feel a one time Herbal or Peso, who have been out to help me to our person. Now, about Colonosua, at Mapa, Rabban, who are in your Herbal, Miss Sally. Yarian for Numbi, rest of one Numbi, and we a Bema Numbi, when you're infested, Numbi. Wow, Mema, somewhere, a record Herbal, a general wording,
say boosting the brand when you protein. No mintimina, no mutual, no better for who say yes. Or fight I watch it. We are merely Mr. It's area for real Mr. Let's have women here who better much pressure. No, yes, oh no, I should say Etiba, I should say Etiba, everyone for good day and Kokura. No pressure be more and when you pressure. I can't one no man. Get money to the Kuheba. Come see, Eba, Upebiato, Utoma, Kunsia. Yẹn ti ẹkẹ sika de ebi ìfẹ́ o ebi ẹni kurom ebi nu hɔ ntumi sɔ pɛn nu baabi a Ghana ɛni ebi nu yɛ no wotɔ maako nsia a ne mi amɛtu ɛkɛ sika pàtó bi ɛkɛ pàtó abirɛ o mpo na ɛyɛ wɛfo ɛba nisa na ne sɛ okura se mienu shake before you well ase n sɛ oṣù náà sá na ɔyɛ wɛfo ɛfa yɛ yie ɛfa yɛ yie shake before you well ɛsɛ àntɛ wọ́n kàn bí. Who goes to what the canteen of you have to say? I'm the call you. Entra. All right. Yanka number. The number are 0248 67 22 and 71. 0248 67 22 71. And it was 0244 47 00 67 0244 47 00 67. You can know, so center, I will be mine. What the clinic. Okay. I'm going to be tell you, Tramor, apathetic, throat, cocaine, fish, red. Clinic, what the baby, no, Gram the China on him. Now, time 024 67 22 71 024 67 22 71. But that's Hebrew. Evangelist was here. Okay. Okay, me say you Pearl. Hey. Okay, what's it? Pearl. Pearl. She's well, so good afternoon, Mark. Bless you and your team for the good work. I'm enjoying the music so well. Repeat Please, can we see her picture? Please. She's dangerous to men and the public. Picture of Judith or Jude. Maybe Jude. Jude or Jude. Yeah, Fabra. Was it Madam Judy? This one has a big problem. Message. Was it a piece of message you every day? Live it. Say what the I think you should add a picture to create awareness because this is very bad. Is it the come up, West Camus is okay. It's in Obonyum. Where your latest and you are Judy, a boy, yeah, or the Emma Richmond. If I'm by you, if I'm content, if I'm by you, if you're doing it, you're a cockra, you're a cock. I said, I cry. Big joke, crown, or your way, what's the phone? It's time to go from a team compound. If they are two goes when I say, what's the name found home to be good? The night if I'm here by you, if I'm pointing out, if I am there by you. And you're not winning from Bancha Haban to a pump one chin for me, Pacho, when you do.
I was saying, on pen punching. And the wedding is came here What often a punching? Lady no on shey. Why am I doing something? Said they will still who but I said me pehuro. That's type, you know. Mrs. Sam now wavy. Anna, say, what if you know what's on chain? No one in your someone. And yes, sir. Adia any one or better the one. No, I saw before my answer, Ubekuno. Into way no one pass him, you know what to add the channel. Na ye o ye se nyame anse wote no Ubekuno because the oil no ekuro and I won't say ekuro so ya oh right imagine gay so me when your papa na obi akoma ye ya you treat the hit patch na am hit patch best carry one man any broken heart normal pain the obit broken heart there be ending to broken heart okay it's a ya hit patch that ko 360 and na yes but what they are so the that's say why you adwuma no nyinaa ma me di nchi akese afie da ko 360 wakofa ahonka heat patch e di aba say beboa na eyi ya obi a efi ho ama ho ato ewie minim pain bia etete wo koma wo fi say one medu anoma but enko make for ahonka heat patch e di ma so all the fam ho a ebeyi pain for ama auto yes sciatic pain and menstrual cramps, waist pain, shoulder pain, knee pain, back pain. Are you chronic? Or piano? One may draw watch the condition. Aye every means in court with a honka hip patch at the pro areas and perform. Never wobble is pain if you ama auto. Or people say, Nadia, a honka hip patch at the mason. Emma as a door so sad. A young say ginger and a dear. Woodworm oil, cinnamon, any menthol, any other essential oils, the diabo maye ahunka heat patch. What the farm within the first 5 minutes, we better say show. As soon as you pain now. I had an encounter with a pharmacist be Ashton. And you be some say to me lymphonia pain. I'm say yes. People say lymphonia, a cancer of the bone marrow. It comes with a severe pain. Okay. Sister, I am through to Obia. Now you're in hospital, I mean that kind of pain. Now, Papa, you can say, maybe, no, if I say, maybe, Obia mania 77 years. Now, what the machine you trade, no watching marrow, no test that kind of, you can just imagine. It's no brepa. This patch, I'm recommending the man, or you're not in pain for 7 days. In the bathroom, and man, no turn. But he has to go on chemotherapy for the cancer. For pain, the can hit patch in the yamo. And man, in pharmacist, any aji or Ashton, any aji pa, or ingredient, or say bread to penny, a baby wants me who did it. Now, Santa Mai and number Jatu was a do pa. It's a honka hit patch, dear. It may pain be if you want ama or what. The cells are only my own to me in you, so a honka hit patch. So I only do me no into me and you so hit pattern. The member no man and 0248 0248 50 9003 9003 0248 50 9003 and 0536 64 5334 0536 64 5334 But we are doing a saying it. They be for you mistake. Second one. And you do. Oh, why second one? So if
White first one, second one. No, I put you do that as a chocolate color. When I order the from a year young. What the from a German power for 12 hours. Now, yeah, a Juma area, a bay you a pain, a map at all. Ya trap shops, baby. Oko Accra, watch it, and I watch Herbal shops be a worker, be a Ubenya. Tribe of Judah, Ewo Kaswa, any commission. Polinak Herbal, Ewo Ashtown. Smart Herbal, Ewo Obuasi. Sewa Herbal, Ewo Asante Mampo. Jeff Herbal, Ewo Mankisim. Pena Herbal, Ewo Cape Wanak Herbal, Ewo Sefioso. And a unique Herbal, Ewo Bogo. So, Little George, Ewo Teba. Oko Pharmacy shops, say, a property. Renada, Ewo Okanshi. Saku Pharmacy, Ewo Okanshi. DM Sphere, Ewo Kaswa. PFA, Ewo Kumasi Tafo. Freddie Mens, Ewo KO. Alpha Dio, Ewo Bantama. Western Pharmacy, Ewo Bantama. Lancer, Ewo KO. Costa, Ewo Edum Campus. Jenai Pharmacy, Ewo Patu. Udu Suyanis, Abenye do a Good Day Pharmacy. Wednesday Market, why? Green Light Pharmacy, on Ewo Suyanis. Wapak Pharmacy, Ewo Takrade. Anim Dear Pharmacy. We see Ewo Kepus. Udu Tapa, Obenye do was. And Ashton also runs farmer on also Ajibi on the pharmacist na mechanics. Wajibi a do be a upebia, Ubenebi or ato. Ahunka hit patch and I'm recommending man a way. Penny be a ethics, Munia maintenance. No, Quanum painkiller. Painkiller now won't know the same way. Yes. The more Yaria, kidney Yaria be brabbing painkillers. So many side effects of also interested also here rampant baby Mr. You see ahunka heat part we what the farm on them the side effects here very minimal the cashier radiation in 3 years that we have been on the market obianka saw their when reaction cashier radiation when you be afraid because you are in the skin how he or she reacts it is possible it can happen so being ingredients don't react to a cashier for 3 years I've been into ahunka heat patch. But you do ya now make sure say obeti tissue not all their wipe it baby up so the farm. Yes. So ya buy ya now on your tissue now all their paper baby a pain work. When you very dry. Now wire not with their farm ho. With the farm with Germany 8 to 12 hours. Within the first 5 minutes, better session. Only answer so when you see here. And now say we hono or one cells in your papa and so feel it. With the farmer within the first 5 minutes, I would say that heat sensation. Yeah. So never power pause in they take away the pain. And also yes. Yes. And also why not their family as it will be so melt cloth blood because what you're not done into never would pain my area. So melt the cloth blood and no flow so easy not pain so if you want this when you're doing any I want to be can you so apart from them to be one we draw be a doctor be a trauma. Which may use because we are external use. So we be use so can draw be a one. Yes. On your yes, obenya. And I'm call Colinaka. Ye two. How call Colinaka obe to amo Rans farmer obe to amo. Omudu wo dodoa obe to amo. It would yes be a bibi maybe I hope na yeah. 0248 0248 50 9003 9003 0248 50 9003 and now 0536 64 5334 0536 64 5334 French Mubia when you be a baby or a better of aqua be a benwa better. Okay. It's what the room, but young way so now can say one see if you're smithy for
and no bit me use. There be Mr. Uti into me power research into me from Uti because ingredients and I'm saying the possibilities of the win are high. Uti oh yeah, you not that good rest. And corner your stress check your BP, you go and see a doctor now. I'm sure it's easy and yet. Yeah, unless you be broken heart, you will come and say, "Bet you am out here." Yeah, power bedroom, you am out here. Uti there, ben fam. Okay, and we take Bomodi answer Obama on Sa Aka. Plaster now what some say a kama a plaster, Mr. Franco Kuroso. Okoya ya febita revo. Na ekuro etu a ye fanta de ya no mo pe bibi afo o say plaster for the kwatare kuroso. Na be kwatare kuroso. Okay, it's your background woman so na ye enra say na etie for frɛ pa na ye me ya say na ye case no that board no ye to be aka once no. Okay, so good afternoon, precious. My central radio, please. If you don't love him again, me I do. Yes, I'm for woman. Therefore, no, the way for not of it. The same reason. And we're bad. Okay, young call 0322498035 0248114497. And that part my and look again. Upon starting, yes, or more friend and the assembly. Hello, within a baby free. Original Niger Papa B. Everybody has been getting kind of cut at the US of the Kala to see the realm. Baba Koloka, or a push of the division. You have to do what you can happen. The same of your something to look at it. The part of a chap for possible. You can do that. I just want to say. So, for the music of the practice, okay. In any manner, you are a better way. You can be out. After my syllable, shaming, 20 years when a year. Within a baby, I can say, yeah, within a baby, I can say. Your friend and not Nemen, I say. okay. About your cassa, Nyamko kakakana. Sakola onye gosi omani ba ko ye to put it in na mu that guy ya ni se papa go onye na mu friend onye ya it's the gosa na na baby ya only person na mu se papa go ya onye mu friend ba that's only my fan of free money. Girl, no one na movie as the mum so I drink them. Within the baby, I can say, Kafra. Within the baby, I can say, about all I would even away. Within the baby, I can say, I was Cassani at you. Na mmetụta bebree kama no ade ọba na ya eya bụ ndị na bụ ọkọ na ndị nti na mmiri akwara ne deɛ ɔyɛ innocent
Wabani di omanem break house and me obani. Na sa mema no obeti ne a nka me buane pa. Na so ko na mama no so na buane pa. Na so ma ni na ma ko na mo obeti ne nka wa de na ma me nka me buane Dabi. Within baby akasa free. Hello. Yeah, within baby akasa free. Ah, okay, good afternoon. Yeah, good afternoon, mommy meet you. Oh, don't need the one I just one try I don't know where sir. Oh, come you something no remember. I think your issue is crazy. I'm not going to do Yeah, it. production line on that FA. Why? How can I show you Yeah, that? me. Baby akasa. Hello? I'm within baby akasa free. Mas I'm going to come on. Me patch yet. Sister no wanya de kura de no de wanya de kura ye nye be masa. And I was young with the day to me there to you know they say in the song will be a shadi awaye no. Wanya de ye na you parents but we are fighting. When you told me ye to tell me so nya he so nya na mission because spiritual me dai ka. You to ma ba wa ye hu fa ni ye na de say in the song will be a. Ya wu ye ni. Wanya de kura. And the only have a man. And the new Theater prayer. so I ready. Okay, that's within baby akasa. Hello, within baby akasa free. Yes, mommy, it's you. Afternoon. Okay, Kasani, it's you. Okay. I'm say oh, within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa